Ghana man ene mo akwa ya boadu ena me ne mo ahie yi. Enim se nyame adom nti mo nyina mo hoye. Se de yenso so ye nyina ye ho eye no. Ene ansa na mefiti ase no. Mechia otumfo se tu otoso mi no. Asante mawura. Ene ono a ne nua eye osi ade ye konfia me otoso nan techima mawura. Ene ensema ye beka ne dooso. Die di kan ye beka bibi afa Oyoko abusua eho. Oyoko ni nkuro ne he. Hwan na ye Oyoko piesie. Afe nso so ye besa ka bibi afa eye Sunyani ahensem eho. Na afe ye wie no ye ka bibi nso afa eye nsem bi a opani bi ekaaye ene Cubana convention a ebe koso afi 2025 yi ehon nsem na momye mfiti ase emfiri eye Sunyani nsensem no amse afi ni akire na kakra nie ana Sunyani ensensem beto ya ahensem ahensie ho nsem ema eye atrankonwane bi wona wosi ahen no bi ekoyi ohene baako se ono ena ye Sunyani hene na ohema no nso ka se ono de onimmu bi na wo fa wa amana so ante se wo odi sa adwuma no enti wafa kuntrase ena de na si wahom ena eye 16th June yi eye nnede ya na hema enso ne atrankonwane bi se eye no kure se de mehunu no de a ente ye kire se wasi ohene foforo se sa na tia ene na de na ehene ye keka kro Sunyani eye kura asomdwie wo mu nanso sempanimfo no anhwe antoto nioma yi a ebetimi akwakofa oyene aba ne nyina ne se emre bi na brantie bi kasa se hwe Sunyani ona wosi ahene kingmakers no ohima adi nim nti se wonka ho kora emfunso bi anim ema me be ye video kire se abrantie no onim amamre no baabi ani wa ye ka kingmakers ye ka ohima aka ho na emo ohima no na yiba ana kingmakers na mo abobo ho se mo bagina tum ana mo nyine ntum mo anyina ntum a mo saade ne mo ohima no na ohima no de foforo aba mo kirekire ohima no de enti a mo anyina ntum wo de foforo aba obaye sa mprensa se mprensa na nchi mo anyi de odi ba ya ntum a wono mo mbese mo se mo nso mo nkope bi mra me kire me enti se amasa na se wo ya ade no wonchen a ewom se betimi aye no kore senka nipa ko no qualify na so no na adru no so na enso so emfa so mbimma oho de eboboba emre no nkoi ne ntwa mu se asi ahenefo ene nanahema ebekọ asundwie akọ no masundwie bua na won nyina gi atum se wei ene yede ne sie na amasundwan aba asundwie me won so obi atwere wase ho se we will not entertain yes Asante hene status Asante hene status ne sen Asante hene sisudua se eye ohima ene yi hene na si ahenefo agina tum ana se wonyene ntum na koba se de ohima yi no manson wo ho asi ahenefo so omonyi ntum manson wo ho edia ene na ese munyina mo ba be pie nanim na wosiesie manson no ewo ho no ansa no wahyemu amamo akwa akosi na koba se ukoba bi a manhia hwa na ogina ye eyi obi no ni nyina no dodo no ano ohima na ama ohima ni ho anase ohima wo ho mpa ye frɛ no wa ama enama futu boni bi a bi opani bi anase wona wo bɔ man ni bi
edi ama wo hema ne nti ti eba saa de a ene asi ahenefo no a se nka mo beto so aba mo pɛ no nko am ne huni asɛm nka mo beto no so aba enti ene mo nto no so aba ema obi ya nhunu se emu da ho fitaa eno na ya na ekoso wo manhia enye se santehene ko yi obi ema enti nipa koro na wo ka asa na wo hwe yi de toso mienu enano mete aibia se midika be yi video bi a ye nanadom ahene ebeka se nkransa wona oti akonya kase yezo no ena so wo ye asantefo a nkransa man no wona wonye asantefo ema me kire mu se nkransa man wo ye asantefo pio ne nyina ne se asante ne nye kasa asante ne ye ekuo a wabehia bandafo ye asantefo sampafo ye asantefo kolangofo no ye asantefo badufo ye asantefo bonofo bi ye asantefo atwemafo ye asantefo sekyerefo ye asantefo kwabrefo ye asantefo afijafo ye asantefo Asante achemfo ye asantefo ahafofo ye asantefo bawlefo ye asantefo bawlefo mu okodivu a wurawurafo enso ye asantefo new dwabenfo ye asantefo ene nkuro ne bibre asenfo ye asantefo eye kuo na waka won ho abom. Enti so far as waka won ho abom no we asantefo, you might also be of another tribe. Enti mfumso bi eni ho, enti enye no kre se de asemu ananadom ahene kan ye no me ne nya adwene papa ewe no ho. Afe nso so yemra biem. Na no de afe de papa bi ha o ye historian. Egbe kan se kan bi kukuom ene asante ntokwa yes o pa che se kukuom fo enka asante ho no ne asante mpokon saa na wo ka de adwaben ene kumase ekon ni nua kumase wone no kon nkransa ene ne papa kon agona ene dwaben kon saa kun we a civil war within the Asante nation. And as a woman history in this past, said, "Well, can I won't say, Dian Quanta." One day, one hour free Kumasi and now free baby better net na hon be 1 year, or buy and a hawk and or better night. In Tiana, a back was was free a straw and a baby a PA. Or a corner for me, I'm a bushing for. Nanumpon or bet. Yeah, no, Asante try 4 times so ane be kon edina ka Asante ho anye ye every say na ensuo a wo betwa no wontimi ntwa ene wo akoko no wontimi ntwa oduru na ensuo na yiri beduru be ya na ensuo na yiri ekosi se baako ebe ware dua ya nkwantani ebe tena ho ema na yire na ka secrets ni nyina kwan befa so atwa ensuo ni nyina a kire no ehwa na okokọbọ amane ene wonamu no woni dua ankwanta ebekon ye na wodi dua ankwanta so ka Asante ho enti Ahafo nyina ka Asante ho eje kuro bi e wo mfimfin ho a nanadom ahene egitum se ese eye ne dia menye ho akinyi efise mini ho pepese kire se enye ne dia na mini ho pepese kire se eye ne dia nanso so zemre bia nanadom ahene kasa wo se region ha se region ha dia ene wo tra ko bi region akoye den eno na kire se ahensem mfa region ho mu mabunu na munnim no ahensem mfa region ho baabi ya wo dia na ya wo dia ahensem mfa sa region no ho enti mom yanhwe ho ni yi afei de etoso biem minim se Kobana conference ebe koso ewa abrochiri chese committee of the bono ahafo so ho sa bono ene ahafo ekuoma so ho membese meka ni nyina ba meka kakra na enti bono no
edi enti na bono ene ahafo ewokuo efi say na region ni bom enti a political region or geographical region a na ebom ene emu atie emu tie no eno de ye pese ye kipu kuo no ma no meanwhile emu atie no ahafofo no ye ka asanteman ho mo nyina gitum so mo ka asanteman ho bonofo no bi nso ka asanteman ho na emu bonofo na wo ka asanteman ho de by force so pese wo ka se won ka ho enti you are instigating the youth against the royals. Now we are Asante mine nkuro na ewa Ahafo no de won de wo nyina meka ho wahu enti akwese okoto de ya ne bodwe ye nya nkyere de wo nya amane nko ye nya de sa na wo hwe nananom a edi animu na hwanom a eye bono region nananom no bi so on se mpanimfo no a mo invite won so mmanfo ani mo nya meta kire mfa amwa no obi ti se opening neck danso abiam ofri nkransa woya santini woya bononi once your friends we intersected the two enti sa na obi wo region ha wonye we obi wo region ha wonye we eho hia eso ni mfaso okra afei memra mabasemba akoso meba se mebeka ayokofo eho asem Oyoko abusua no wo firi hen ene wo kɔ hen ayokofo akraboa ene akroma de ofa de a ofa do bum ekra ayokofo akokoduro abasem bi kire se ayokofo no ebe pie wo bono manso eno ebi sane ye ekoye abasem no nso bi kire se ayokofo no be pie wa adanse ene bi fro ba bono manso. Whatever be the case, ayokofo no efa obi ti se Asante hene ene techman hene wajitum se ofirifie baakum woye nuanom ayokofo de bi ye closer than ebi wo a o we bi ye mu omotete ya che ebi nso wo de a wonyina wonim se ofirifie baakum enti saa ene tie ewo wona na woye bono hene de no woye bono hene ene de echi ombeye Asante hene woye nuanom ofirifie baakum woye nuanom moja kro enti dia ne ntetimu yi afi yemra ayokofo no won piesie ne hwan Asante hene obeka sa na ye na Asante hene be ye piesie no kure wo nyina ye simple se wo free techiman ntabre na techi enye techiman kura bono manso fi se bono manso fo na be bie ahinkura eye techiman eye after Asante bono war no ena wo bechichire kura ye frɛ ne techiman na kuro no wo hode na nso na ye kura kakra bi ena afi wo move by wo no kura wodi kan kwachichire boyem ansa na wo bechichire techiman afi nso so abakose mu kire se ahense mu no se wo ne obi di akon say any pakro ne fault say any fault konya ba mo ntemu pe de obedi nkunim no ono abeye piesie fisi ono abeye opening nanso so enam se bonoman a na ewo niti wa bonoman so adehye no won nuanom ene di Asante hene akonwanti no ekon no ba awieye no ai ma bonoman ebe ka Asante man ho no ekire no Asante man no ankasa ede techiman fa ahodie ema no fi se woye ni nua prekope na enu nti no odo no ewo won temu no esa build
Ewom se ne nkuro no bebree de ogye free ne nsam. E de bi ma ne ba fupim ene ne man aye nkransa. E de bi nso ma ofen so hene na na wiafia kenten. Nanso so tachiman efa ahodie die onyan. Enu nti se oba ayokofuo no mu a aman na eya ayokofuo no ebi ene Asante hene, tachiman hene, kokofu hene, dwaben hene. Ayokofuo no amu nso kura yasa achem. Nanso so ayokofuo no se de mekan no dwaben hene, obogu, asankare, afei yawo badu, amanten enkuro no doso ayokofuo nkuro no mabobobi ba mentime mobo ni nyina edoso pa. Enu achi ene wa ayokofuo no amu bi nsuso a ye frɛ Oyoko adakɔ. Oyoko adakɔfo no ebi ene nsuta, ebi ene kuntenase, ebi ene dikoman, ebi ne wurawura. Enu nti sa enetie aman no dɔɔso wo nyina ye baako enuanom. Enti momme yenhwɛ ye nsɛm kan yie na asomdwie entena wo man mu. Me wie no me de ade baako twato. Oman ye haw pa kɛseɛ ɛyɛ emabunu. Emabunu bebree mpa asomdwie. Enu nti ye kasa basa etia nananom. Enye fe obi a wɔte akonwa tuntum so ɛwɔ se yɛde obuo ma no. Na no nso ye fa saa kwan so asere nananom se obi a ɔte akonwa tuntum so biara wo yɛ ɔhene. Enu nti eni kwan se wo do ho hye efrafra amanwosem. Mefa saa kwan yi so na makasa ana masre me nana baako eye aguna yokohene Okatakyie Afirifa. Nana oye oyokohene wa aguna. You are like an ambassador. Oyokuni bia obesi aguna bia no odawo. Ayokofo nso wa aguna nso so odawo. Sadia ukokuro bi fufuro bia so a yemfa nse yaba tachiman a ne ye wo aduana hene. Aduanani bia owo tachiman man mu bia dan no. Na aduanani bia so obetu ne na asi tachiman man mu bia no ewo so okodan no. Enti se uyi wanim se wo fa bi na se amanyo kuo fa ba bia. Ebeye dan na obi a owo eku a wunim no watimi anya wo pe anaze gidie se oba wo ho a na sem obeka ama no. Enti mesre se nana amanwosem no ma enkofem kakra ne di wo hene. Enti sa emabunu ebekasa ama anhwe a atra de ni kwan se wakasa ma ekosi. Abrantie bi nso be make comment bi. Se Okatakyie ene kwakumanu nsensem no kwakumanu ka asem bi. Ewom se kwakumanu anka ne yie eno de no kore de ye ba akopɛ. Se statement bi a se eye no kore se wo kan de a wa anka ne yie se nkwasiafo hene. Se ye no kore se wo kan ya ideally na eye ono se eye nana eye Okatakyie a oye Oyoko hene no ena o kasa etia no. Nanso so onkasa ntia nipakuo biara. Obi bo make comment say wadidi Asante hene atem. Obeden en wadidi Asante hene atem because ono say Asante hene recognize
Okatakyie. It is all recognizing a dear, Nasa also Okatakyie, Wakaseti Okatakyie, dear, as Wakaseti Asante. Meaning, this Kwakumanu, a sergeant and a son, can I say, well, who also can't answer dear, why, ya dear. If you say, a politics na moye, and ya handsome. Intimate Ramo. Mamma me and fat politics, any a handsome fra. On said the Biamica. So bit me can say, Anna, NDC Baswa, Sante Hini Tumino, ye bet J, ye bet Brenner say, ye. Na de ya adwinin nyina se ye pese ye bre Sante Hini Tumi asena, o man no ne ye bre na se. If it says sabre ya ye wo mu yi. Abrofo no gi obi a wote asikadwa so e na tum. Obi ote asikadwa so vi se omne abrofo ne Asante koin se wo pa asikadwa no nanso wantimi enti am wo gidi se Asante ye oman a wo din enti se wo pese wunya bibi free omo okra gi se diplomacy enam saa no nso nti ama Asante ma wura bia so wo saa kwanya no se ono so ogi bibi afiri abrofo no betimi di diplomacy agene easy abra politicians no mpo entimi na de na yempe sabre no man yakode ka scholarship no yakọ Asante no so onkonkodi animu enti mum ye nyai saa niam na ye no yemfa sondwie entena na ye prepare a wanhwe ya ye behwe ase Ghana oman ba akopɛ ene wo mu yemfa sondwie entena na nyame ahyira oman medamo ase